na nane chire diabo emrebi omufiri asokore tati Berekuman. Yes. Me ya panyin ni dasibre amakwade o otosumienu. Yes. Abusia mame enchiachia emma wakwa basronko emfambra Nyansapo TV eso ye kase Nyansapo TV na waje so say yesane no badwemba kwan eso otweri ampomba say ya dom no adawroma enenso wa me hu adechi ye fefe enti sadwo amete ha na ye adum bi ena abo adom so ede amame ametimi ababetena ha se ye babusua ya mamre ne ya mane a etwegu ewo asante mantemu ha sei Abusia first time ni akache wunia na onkanche ofoforo se adwo kromo matena se enti mepese obepe bando kakra gu the phone so wa subscribe to Nyansapo TV platform yi ode na je nchirafa eye comment section no ase na wa subscribe to channel no wa ye bibia bi e de ama yen se ne be ya dani dan nyina no se ye de story bi etumu a ono so se betimi aka bi no hu de ekoso e wo social ni media ne eso adwo matena si na me de aseda ama otwadi ampomba se ya dom na wie de na ye buawramu e wo menhia fikesie ye de nchia sonko eko e de ama ye radio te brawe ne krawe wo maso na pia baby a wo bia no de hye me se mechia wo kwan sonko so Unti ani yeti baby osi yema ya sante sem ehia yen enti ene adwoye ba bedi enkomo abusia ejebo weja no wanya baba bedu oni sem prempre ameka sei no eye ahinsie chencherenche ahinsia enkansuo eye kroje ahinsia edamufo a efibia ni ho ekoso ewo brekum eye maimu abusia enya senketwa ye yina ye bekaya eye kotoni ma bosu ne tosu dum wotwe ewo afi 2026 mu ana ye ratena se duate brawe ne krawe wo maso watena se ehye se eye nanahima omahima owo eye brekum eye fikesiem eye omahima nana akosia ameya ahina wotoso miensa one wona wosi ahene tu ahene sebio omunya adwenkro omunkambo mu na ode hye konkro a wosafata se yedinu ebedi ade se Berekuman ahene no wonhwe na wontutu bibia na asumdie entini embra Berekuman mu ho esan se yebekaya be enfie miensani a ohene ekwa akura no yenya wode hye konkro ode hye sebio yebetimi di no asi nana anan ewo Berekuman ama asumdie aba entina no a eye nana akosu ame ya ahina wotoso nyensa ene esi ahene ne etu ahene fo mo Berekuman bepie mu amanhye fikesim no enkomo twetwe bebre na ekoso ema ye wrahye ye se ode hye konkron wode hye kan no wonyi nimbra na ombe so eye Berekuman akonwa no entina so na bibia ntimi koye emfama omo enti emprempra make se na adwa me shas ye se atadwifo wa Berekuman fo ate dende no ene ahinsie ekoso eye nana ene ya paulo se ombe ye Berekuman hene eye nana kofi asante ye de no esi ade ewo Berekuman krom ho abusia enye asemketua obedin se akantam se ensomo ewiemo adesayemo adichiyemo se Berekuman fo to ne nsa de frɛ no a obeba enti me pesa me kasa ebeye tenten ye betutumrika ware asemika tentem so na ye di ani akwa akɔhwa ade ye de aso akwakotie amamani amane enei no ukopie mu ewo Berekuman fia ekoso ewo ha busua enye fediago na ye ba ensem bebe na wa ha adwo amabo ni gosopu abo ni bede e de ba be sommo ewo afidikesi so ye ntumrika ye nkɔhwe sene ahinsie ene ntambie ekoso ewo eye Berekuman bra ene ya paw eye nana kofi asante se ombrambe ye Berekuman hene ye ba ye beto ansem no Chidom ene ne ma jase ananom amotwa ahia no pai Yes. Berekuman Yes. ana akosia amia he otoso miensa Yeah. me se Berekuman chibra ka chibra se Yes. me nanane amakrade ewo a odika Yes. me nanane chire diabo a emrebi omufiri asokore tati Berekuman Yes. me ya panyin ni dasibre amakrade ewo otoso mienu Yes. sumpa amena nanom minua isum Berekuman Yes. na me therefore chire diabo
asanti otosu mienu ebe tuaso Yeah. me di no kwai koduro ba kun ye na be sum Berekuman Yes. se mantima anyesa atu Berekumta abusia enye sana kase efe asante amamrani amane edamufua edamu sonko wei eye bra na yede nana Kofi Asante aba eye Berekuman anim na odi nse akantam se ensuomo ewiemo yaremo owomo bibiamo obeginamu edi ama Berekumanfo na abusia wei enso ha esanse wei eye ntamdie anase insi a waye ede a kire Berekuman ye na ye nim se prepra ye kasai no yewura otokokoso eye otumfo se tutu ababie motoso mienu we tene na echi kakra a sabio obo apro e won krofo kroso enti we ye ntamdie anase insi die a eye nana Kofi Asante wadi ede a kire Berekuman enti enche se yewura eba ebepiemu e wasantemam a eye nana hema nana okosua eye ameya hina otoso miensa eni esi ahene ni etu ahene fo wo Berekum ebeso nana Kofi Asante nsa na wode no abekire yewura e wo manhia fikesiem na ho no eye nana Kofi Asante ne ni apaw no se onye Berekuman hene no ebeso afenamu edinse akantam ede akire yewura eni Asante man no enyina etuemi busa se Berekumfo montam die anase montam kese ene ne die aha Nyansapo TV medical ka cho se wo pe amamra edanso amamra eye soko efibia eni ho na ye presenters ya no atede a eni ha sei ana wonsa ebeka yakwakohwe we nyina awie no onim se Nyansapo TV se ye kɔ baabia ye pese ye sent no anase ye ho pampan no agi wiase eni baabia ye nya bre age bre ene eye wona wakabia ewomu ewo Berekum eye Berekumfie anase Berekum krom ho etwetwe nkomo edi nkomo edefa nana Kofi Asante eni apaw no se ombeye Berekuman hene enfama kro no na busua ensema omudi gu form ensema omukan ye amamra kwan so ni amane kwan so no abusua esewani ensese ye ka kire yemfa yaso nkotie nkomotwetwe ni bi kwan omufa so epaw nana Kofi Asante se wono ne de hyekan de hyekonkora obetimi atena so anaso obetimi afa Berekuman no afkura se oman hina wodamufu a ene sabio ni suban bia wodanadi ewo krom ho a empo ye nam so ede paw no ne ye ba de aka no ye de beto awoso minua no metimi kakra metimi aka ne zem se ye wo no frames ne mrofra brema odi abedru ba bia owe a ne nyame de na besi ba bia owe menyini se obi wo ne ho asem bi beka me de minim no from ne kwala brema besi se na bra no dodo na na wa kwantum enti am sa ahensemi na de na betena Ghana be ye 2 years ne akire be minim se o wa ahobrase na am sa ahennie no yesom na ye nyina ye wo ho a ye wo sabio experience kakra no ye de bebo ano na watime akonanim wo na ahennie mu because no kra ni nyame anim ni Berekum am say mantie bebre keka ne a wo mope be ye wura ma ye hu se ye ma me yi ne de hye no maya din na obebo ade a kire ye no o kire ye point bi a obetimi e de aka se nipa na o de na ma no e bi a o ne no ntimi ensom o ma ye serious ne ma sabio bi a wadi dem obi a ne team e ka no kakra obi a wafo obi de ma ya bo no kwadu ana obi a wakwa afiase emso sa ne ma na no ewura ma ye nananom a sabio ye si hene tu hene no ete ye ho asese se nipa na ode no beba no se wo ne sa charge no bia bebo no a enye wo na osi hene no enti de hema de no beba no no ano no enti sa ne ma na ode kire ye enti no na ama bibia ye so simple amaye enti otumfo ye obi a sebi ye wo no se o me kire amansan amamre anye guso a ye de sompa ne aseda kese pa ebema no wo ne a wa ya amaye nei Berekuman minim se de obi a party ye di hene ho kom ache ana se himanti ye nyina afre no fa ofa Kofi obi a minim no from ye nyina nkwala abelim metima ka se bi a meche no kakra obi o wa ho brase obuade sebe obi a ne ho asem se na dansi die be kire bra yewura otekoko so bisa se obi wo ne ho asem anka se na nanom a ehia no obi a nya ne ho asem anka we kire nipa sebio oye
Die nyina beje atum se ye maame batampa kosia me ahena otoso me nsa wanyi nipa hunu bia amaye se ono a ne dehye anani nua kuma a ye nyina agitum se nyame boa na yenya dopa kan ye ho bom e de bonichi doma Berekum bepaja afa ne ntoma pafra abusia yakwakotie nsembia eye wona wotu osihene wotu hene e wo Berekum di tu dwa wo bra ye Paul Nana Kofi Asante ne no oye Berekumanhene ho ntoma nsembia di tu dwa efa ne ho enema ba ku mienu a ye hye ye ansana eye Nana Kosu ame ahene a wotoso nyensa etimi de ne nsasi ne bo e pointed na se oso ni mu se wono ana osefata se omeye Berekuman ehene abusia sese no ye wo twen ye mu ye twen se yewra obabi a wakobia no Nyankopon ne nananom bebo ne ho ban na omo akora no no me na ba bedru asanteman mu asumdwem na se obedru a Nana Akosua me ya ahena wotoso miensa Berekumanhene hema ebeso eye Nana Kofi Asante nsa edina ba manhye fikesi se di kan ye no wadi kan adinse ede a kire ne manfo enti akadie edimu na nkasa so obeba no obabedi ense ede a kire yewra se nsomo ewiemo entokwabremu enije bremu se yewra ehia na obeje ne felso na wababe na pede na sede ede ama yewra ene asanteman enyina aha Nyansapo TV message so obe hit notification bell no na wa subscribe channel no wo comment afase here na bibia nso etimakoyi ede amayen owo abrempon Royal Palace kente ana asoyen na sene upe kente papa ede afra ahenema ede ona hyehyem etiatia so akwadwabo bi ase ama baabia wafa ho baabia de a ene efere number no na wonsiesie ayefro wedding eyie abedintuo bibia obetenete ede ama owo Santasa roundabout opposite gas Bitwan gas fuel station no freno na mundi inkomo adwo kromo enimidi nyame abada se ne yehia bye bye wani ma fefe wani ma nani atie asante ade bia ni wa watotwe yeye ya totwe na nkrofo di siesie o ma ne yeye na enne ogina di tumi na mamre kro bia asante kotoko hene ni tumi ni nimidi ogina so za bro kwa na ko pe nipa fa ne bra nza na ayema ni nyansa ne kotoko hene na da masikadwa Kofi na da yeso wode ma no be kwa koyi wode hye fefe no wode na bra asante ne e masikadwa ye ni aso no watena Berekum no abu Asante Berekum e de amane kotoko hene won de wontie bia ni baba akopɛ ene watie no ono ane kotoko hene ai mama obru Appiah o na hima denti ne bube ne brebe nse se bube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode brensia mo awotua ne nsem mojabmo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no sane ya fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese utrimu osuma ense bratam fefem ne honhon hia na Amerika sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame